Nipa dasani nyakra. So dasani. Nipa dasani yo. So dasani. Nipa dasani nyakra. Mejini dio. Sano baya mwane. Menene kesu asem. Afide da one thing. Prami brejina ma brego. Prami brejina ma brego. Yepese yekumi na yejibe japade yepese yesame. Bonti suni batowa, de free vie ni ba. Bonti suni benyawa, de free vie ni ba. Krugantanga, me webusia, so mi akowai. No ye mi say, yonko bone say yo braba. Yonko bone say yo brabo. So Odasanii, nipa dasani nyo. So Odasanii, nipa dasani nyakra. So Odasanii, nipa dasani nyo. So Odasanii, nipa dasani nyakra. Anu mawe. We go fi mangozuno. Wangu tono ma. Mangozuno. Adum. Aboshre masa. Anu matse. Sime bia anu mapie. Wotimi trafie. Wi ase no. Bibi nsikwa. Emum. Efie na anu mantimi ntina no. E wase kire. Ese ne sei. Hwe anu mama me ne papa. Hwe busua ye nu ye kofiri mu. De bien tokwa ena watimi wakete asumdwe ade asumdwe krantimi sifio hwehwe maame na nenyu maame no ntokwa hunu wonu ma ayi kan say anafo wobeti maame kan wa kan say atifi de hunu se ebie bia mekọ bebe hwepe na ni ho mekọ ya de omuko atade maame ne se pona fa atade ase onso we visit na ira atade ne se no rahwe no muko we no mukundem wasemi ne wana wasemi ne dai wasemi ne wana ni na kan ensem mo kura mintimi nka papa na mobra onso mobra san ye enti man anoma ne nam one nam sa basa so na me pam dia se ke me fa wofu we mu kama me fa wo kura kampe we enkasa Tameu. Me fu na dan na fo na efu obi obefo bia no kan fo me se mayade tu ma ni se de da esu na ja no me sanso ba be ye no ye wa hodin de ye afu Tameu kofi no bi am no dunga ma da no ayi din sa kofi metia no nkoma wudi nya na miti wo adwena dam so sesia wo kromu ano enya adwen kuma metia nyina adwena mefa ne se menye obi a obeto ma afuyi nam dis kana kwasra wale e wo se wa fi enye de wotu aka na wafu meni abre wo ton koko no na koko na ngasa wo ese na wo ton bidi akwakọ wale na wo ti krom ya obi ese wa nye se wa mu ade se wa nye nti wo nti bi kofi se wa nya me fa me ho bai onwa no ma ba etwene abu a aka ne da metie nyina me kwa me fa so nyina ne se menyu obi a na nanom ba ya adom na obeto me kokoi na miskana kwasra wale e wo se wa fi enye de woti aka na se wa nya no e ho de menya ndai me de sana krom afọ aka se omu ade onye na wo ton koko ndi akọwale no koko nse ba akọpe na se wo ton de kọwale wie na ade ne ba de na mbedi na se wa so koko ni yeye na menya se wa odo be na menya e wo mabla bom Tameu kokofi me de me ka kirew se wa nya no kwate a me ka nkire me so wo so kamita se wa nya wa hwe a me no benya asem yonko no nanso me no benya asem otie me ka bi nkire me obanti na wusu ameso sa no odo na de me yomo nyina woni nso ade nyina mu no do na di kan wonto odo ase na nyi odo bi kekewo mate e odo wuo mate why meni able mate so wo bi oba beto ma afuo na frɛ ne mame mate e meye wo ho kokwana nsi bi wa ha e metotoma no ne mfa me nko
afuo ndi e nton se oso ba ware ndi a wo de mate se de krom afo kene nyina wo de eye waso achi wontewe Ovi se wa krom a onam nyina ayo tan omuta no nenso e mechira asem enye ho na mehwe mate yonkoi kuja wure kuja de bia mi nkoja wo kwana ko prensa ma me no ma so ene de anom so de kuja ene so de me nko metie adwene me ho isi mi probiam na to mafu wo benyu obi a penima me unyu obi a emeka se wasem bi mu nkyira me da yemkoi si ye konni de afo no nkomo misi na mi ntume to ofia adwen boni ntine ko fa yonko so meze yenua e wazazizo Nipanyo, Odasanii, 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 Nipadasanii nyo, Tro Odasanii, Nipadasanii nyakra, Tro Odasanii, Nipadasanii nyo, Tro Odasanii, Nipadasanii nyakra. Sawa. Nada na mi hu wa chese. Facha biyo, facha me na de tense mi papa no. No ka me shefi. O men nti ko basa se de maya ni bi ye no. Abi be mi shefi na me ya ade. So wo hu me no. Fiti ada mi sia wi. Mo do ato me so sa wo adwedwen ada ne me kwada na. Ida kura menna. Sa Ma hwehwe wa. ka fra facha me wate nyanya. Nti Efisa na ka me pese, na ka me hwehwe mpo na me bafi. Na me bechia o papa na me da me ho adi. we de wo da wo ho adi. Ina ta kron so kokuduro fun sa ko fafiri hen. Asa wo kokuduro bro so be me dwene ho a mentimi nti ase. Wo ba me fie. Asa be da wo adi sa hwan. Se wana sa de a wo pede na wo pe. Anya afi na me ba be fa nchenchen na me ba fa nchenchen. Da bi afuoi afi na wado. Won shempam ye. Wo so kwate so aduaba sasa yi. Waja yetimi adua me apam so nchekere. Me fie de bia metia ma ba be hwehwe me. Na so wo ba. E wo se utimi ma obotom yedu. E so utimi kita buom ade bi. Na ade bre me papa. So na bi kura nso a na so betia am bi kakra bi. So na wo ma me da ho adi na me ni nyi ho no. Wo da ho adi fon be no no. Se wa waka mate me ba fie na ma be da me ho adi se de wo kan se o papa be hu se o yonko ne me na kakra me de be ma no de ene de se maka to se enwe hu me wi a me ni wakotena ba bi enu po de abo mu ade wa chede a ma hihya ma O ka so watakura. Ono na ade tufa fa no me ye dodo. O de waka mate. So ni meja bedi de fie o. O papa no. Ami na mu fitire. Oh, sa. De bia. O anya hwe enkachi. Enkachi to betimi aba na emum. Mate me mate a enti e wo kwa hin na ye mo ana. Da wo hu adi sa hwe o. Oh, right. Enti ye mo ana mo na. E bo ana mo nya me so me to no. Yantah ne na ntikuru me sa be hia de wo mpe. So ati. Me se wa. E bia de be tokuru. Da wo kasa be. E bia dua bi so. E tale be bi nya de se be tum pasa pa de. Bia so de se anya nsorobo. Ho na benya. Ai. Ya ni ho na benya. Timinyao. Enyame o me no guso me kana wo so tutu ho. Enyame. Mate o de Etu so be fie na o be fie. Meba. Ati ase. Waka mate. Takra. Eya etu we ni wo ye woni salam bo. Wa jam ya nika. Anya hwe. Ati. E be hia. Kasa ese mi. Unua na de bia wo sori a hoto ho ayi kwan na wo koyi wo kwaje aduane ba na bibia obehia bia ne ho na wo kɔ no se anye o ani wu ete wani monyam so E de na ete mani monyam so se de bia wo de ho ayi kwan a wo de bia wo kɔ na wo kɔ sra aduane adan dufie eye kwan chen na mko gina sre aduane ana na so ye onua ketwa wo so ye panyin o ye minua ketwa esem no ɛhɔ ne hia eye minua enchen na makoje aduane mekoje ba woni
When you him munni. Until 4 share. What mean your phobia? Soon, you know, the question for Ah, what is as a free? Yes, woman, the question well for the same day. Who bet 2 Hey, trust him, pessimism. What was she my fool? Say, hey, now, Mamma Nusi. I remember one who said, oh, what about me? I question me, my fool. Send it, dear, said, dear me, men are your bow, come one, and made me a cosso. Yes, so a question, the question of fool, and send your bear, or bet 2 penny, or dear man, and punch what Daniel crime on what Danny pay. Assemble now, catch him. One more neck, Cassame, my cram, and I opinion. War some will be one who catch him. Name bois. Sassam no crying, yen to sabi. Now a quan no. Doofy. Chat no one shame before. And some who say now, but friend me at Nasiaka, a man friend. What did you make? I cannot credit you, I won't pay. Would you show it one an acra? Why are crying on why pennies is so sorry be on our street? Woman, sorry, and Obama Bufu crabber. So no now can catch them. May make us and Papa John who you chaff on the eh, what's our cost? Oh, who cost there? I me go here. Who go sha? Me here. What you na come the odi abufu ko who go sha? Who I sha? Ba ma tenten kase ate so de bia sorry ankofo fie na wudidi. Oba kokko kama te se wo kunu ko sere ba so a wudidi. Majiadi ba ma wasade na nkofo bra na menyini man anjo sa kosra me se ko ye atwa na bra na me. Yeah, ne me ntena sinkan ze mu no se biom. So we didi fie. Ade mimi ni di. So who go sha? Who go sha? Ah me suma ko sha. Ah sha busia. Koshini. Woo! Enye busimuka ena meka. Nimu ye mati. Edimbo ne ya dos. Uwi asi abaye de bia pese me beka asema. Oma mi hunu se ne esei wo. Ebi, de kufi beka bia so wo nyina so. Ena wo ye me masam. Ena wo mu ade. Ena nam kromo asa de wa ade ayira. Etuetue maso. Kofi asena meka. Wada kofi. Mi am yonko blebo. Enti won kwa na sebe obu nwagu asum wabo ani wo so dua ye obi kan wasmo so asem ni payi kadie egumi ho fin me twe me ho afiri ho dabi enu guase kan obi kame ampafo me tonko twi ba bi atwere mesrewo wo ka eya me ya nenso donti na me sane na eko eso na me sugumi mu ni nyina ho ho a sa twaso me de me form ho ye enam ndane fufu so no no de medin abon fufu so na wodi de na wura ko bo medin edin komode me konkonsa na ni age etimi krampo no e wosanka ye bo mapaso menya o mefa me nkoto sum na so won holo o mefa me nkoto sum na so ho na e me dabre so de me koto da bi o ade ntina so obi o mapam obo na so nya na o se ne ho kankan kofu na paso akere me de o pe me man printi ana kofi wase me pen prensa me na me ka kire kofi she ampafo asema ni adanse ye twam ne de ya adanse asema wo kan wa danse en de no go fa way ba ko fa ko da se fo way eno so ni asem wo she me press wo she me ko me ko nsu wo she me ko me ti ayi a me dwodwo me ho o hu no ye se no ye kofi o pe me o pe aduane etini se man ne so ni ntino oba be se me akyerɛw no wa jam no na be fa no wo so baby no baby namda kabema ti se o ka no ba emme wo kroma na ka mo ko na mo ba o so bi ne namda se me se wa o chire mu entimi beble bei jo ese wo so yon kwa wataw tiawa eni na bleme en wo ka ho nsam kakaka ti me tweme ho anu abehye ho ke fedie go o de opa ya fo so ni jam sima kra na hwe o de ko de be ban sa ho film hey de bia se wa ye sei de bia se wo asema kofi kamia mi tum se kofi boa ya so beka ama mene na koso na wait na we de me kasa papa asema de ko so be na wo ba kofi o yi jama fo papa o yi jama fo kofi se ne mo ya chame ko be ka choko ya me so kofi what ni nya chame ho na wo kofi wura fi se enama ya nwia fianse nche oba na wo so wanya no o fa ho apa no mimi nyam na kofa o ntia se mi wu achi mpo no medon emre hu se utwi bi furu so na ma ade akuram won twa no be hu odi amu therefore akwaba ye buru ya wo bere santan Na no pay. ayo therefore no pay de me nkra na bone bia se me ba atakura
Atakura. Oh, wokodi bata wotu wakwantu mwaba. Atakura ba. Oh, therefore akwada na ko bobra se. Ese wanyini. Oh, wanyi. Just therefore the ayeme anwa huwa pa ne se kwada ne ba no sebe abona omode. Wade bibia ba. Na sebe me so mentimi ntrase nyenwe. Ai. Emma kwada na mese sika no. No wa ba ya no adwen da ne tim se opese obeyekuya. To opia pese me yesa ne debe sebe. Untimi sa kwako ho enkutwa kotokoro soro. Enya ne sa. Tina chese me ba. Me beto anim. No wadama. Eja wona aka ewo mu. O maya sase. Ye pa Yantah. Na chese. Wode ye koko eme bia wo kan ho nyina. Eno enti na manamo. Wodi amono. Me de hye. Sabi, wodi nka unka abone. Piao. Sakolati ba ko bobra no waba. Na so so be ekuya de a. Me de ne sikwan. Yo pa de ya ko ye nya na. Kotoko no ye nya na bro. Ye nya na bro. Misrew. Sina ho boaso a. Amamre ne amane bia no be. Ye kotwa bia ma no. Piao. Ta chon. Why me bone wodi amono. Sina be sini usitie. Asa oba kwa kontu no oba. Mfa ne ma me chia. Oh, therefore, facheme. Na sebe penise oba o chedwa ya na we ye no ye. Me pese yintime mfanyum tu enko oba asrim. Ti asase ye boy on kakra. Na ye ba na ye de ba we ye bo anim na ye fe. Eti baba me mu ma ni ngosokra. Wakane sa mate. Wa yire fe ni. Wo sere bo se chi ne o. Na we da de mu no da. O yiti preko na na. O ti e bu ti akoko. Pia o. Na na wo se wo me fe ma. Odasanii nipanyo. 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 Odasanii nipadasanii nyo. Sawa. Sawa. Não só o bairro. Não tô teu bom su. Como eu chorava. Show de. Meneu go go nega. Meneu go anega sa. Men show onye de. Wodi mo wasemana. Sure. Wasem bi ahye kuku mama na ye. Afna ma ye pie. Men na chia wo. Ano magoko ne konne. Akwa tibi ko hu nsuo. Eba na fo bebisa. Kan asema meti ase. Well home. Konsani da bramba ni. Wo kofi. Sana ate. Mimi ya konsani. Konsani akaka me honsam e cha tam yewu. O ka asem ni me hu menchia wo. Na sesa me honsam. Na sa fa ko me boa. Wonya me biem. Some me hu meti me se aduasa a chia wo de e ka me chia. Me e ka me chia makoma. What? A cha san. Yes, had na we ye de na refri. Tami u beso ojamia na. Ojamia be fa me. Ojamia u be fa me. Cross sama akwa. E cha san. Ah? Tami u se me ma kan won se ma kire. E me se me asema be be bi gwa tutu me. Wo ka da bia na mete, me na me fi. Sante me nya ho adaje. Me hu se ma kan ya go me ti o. Me ti na me nya ma me se me se me mre pra wo sa na ujo no ho. Konkonsani. Be modi konkonsa. Be na konkonsani e be won ne baba be sande. For say free me suko. You are not free me so. Me ka chiro. Tami o. Se. Me de unma me ka chiro. So do wasa fofo me funo. E be funo. Odia, bacho. Facha. E bia na wanti. E bia na wanti de. No na ka chiro me say you are not free me ho. You are not free me ho go fi. Ani me plan chiro. What? I do what maybe I want you. One thing I tell you. Sorry. I did once. Ejewa, abu. Okode ya. Ejewa. Ago. Nura, ache mi. Ne de ofie. Kan be fra jewa mi akosi. Woi. Wo fra wan? Be fra okode ya mi akosi. Piwo. Why? To bet me akọ. On consume. Why? Oh. Tijina ho. Abra konto. Hey. Abra, minu ya ho. Oba ya che. Sesia, na so so ni ho se wo hye ho. Oh. Hey. Na de se nsuo de bebre wo ho anya hwe.
Na be bro wa e ya hwe. Na say hina we nsuo nim. Ti mam fa we nkosa mesi we. Na say we na obehwe bi egum dia be ya de. Na no so hye ma obede wapaja. Eh. Na say akra, na nsuo kra me ko nsuo kra so wo ho asem ka. Ha? Ede Edem wa ye she de na wo ye. Wo ye de. Ha? Senta me se nsuo bi wo ho. Nsuo ni bi ni ho. We nsuo nim. Kira nam de nsuo bi anim. Abna ye nkwa. Ah. Eya amenye yes ade asema. Abna me ba wai. Me frim so kono aye nwura dem ko ede. Anopamu me no hye dem ho. Abosai, we de baby awie aduru. Wo be ye bibi anka wonye. Wonte wute. Woni bibi a wo be ye. Koda. Bibi wo. Bibi wo. Eti friend opa no. Se bibi wo ho anka sa abrenka de wo ho anka mai. Nye ma me nka sam bia ma. Abana wonkote. Twa so ne koda. Me nkomi nsu. Se bibi wo ho. Ajene chine sa. Nti. Sa abana we di, sa baba wa we wo. Me konto. Me se be fa matuna dubia mana na ho no. Na ho no se ekim de obatena fie. Obadane fie ho. Adai. Mbana so do die sia for fida na atene de. Na ya for fida. Amen klebe ko ba bia. Kenne de sabe. Bibia keka na ho. Aka to na bro. Wo se mani me ne yenkonsuo. Adai. Na wo tete me sa. Me se me de be kokobiri so. Ba tuna du pe. Ona ho na obe fa ni kozi. Listen na wo wonji. Oni ba za wie mamie akabenezani ewu. Ezina na wo wonji a oni ba za wie amwe akabenezani ewu. Ah. Amia no no yenwe. Ana wo wonji oni ba za wie mamie akabenezani. Oh, we draw man fonso a yakaya no. Ami ana do ye wo. Oh. Ana wo wonji. Hey, Epafram. Oh, see no do your hold to ni, but you no do your. Oh, and maybe Timmy Tracy, some tabema. And maybe Timmy Tracy, Mammy Kurani, Mamma be break up on Tin and Ma, upon and you're going to be coffee and parame. Contact. Yadu, what did you? The media like it to me. What better said Jasia? Sim Fonse Yana Okano. And you Sabi, Sama Okano, Ubume Babatia. What it? Open you can talk us out, what can say to you? Ah, so, some no credit of what? Mount. Hey, no more teacher Casache, then Chimotila baby Momo. Hey, and if your Mayan was as you so, and to what in Cabiso. And ma acquire with the meme first to say no. Just any paya quese, we are Bemana Yankunam Cranoa. Yeah. Hey, Amwa, since I saw my walk, Metibu. Into one Casapasa at Jamaican. Or baby of Fabi Nuda. Contact. They patch me catch her say, ah, the Awoyano. What did Deborah Mao? Me wafa in our no. The Assemna walking in Yasem Yakoda. Namanona yete Kunyaso. Tika bibia. Sabe ne papa mono penia sabe na anadwi modahono no abefie na ka ne me abeka na obetra sadwa se ana besu amwa asembi safoa ebia asembi twema na balesi kira me yonko ne nchemu suban obabi tibitu yonko na ne nyini kunu na ni nka fie na mfo sama yonko sama onu apo no wanya bi mpopo greza so esi wo ya me so na be so ha wo wade a nipa wotime se efata wo said your child was it task here. I'm catching. I don't sound. The yanda muna yesu mio. Eje wa kwa dia. Hey. Bamena. Okumpa. Bamena jama ho. Ya me dio. Pachon ka me hweje. O be me kakra me no nkasa. Me hweje.
Ajiwa, bacho oniho. Oniho. Bacho. Eni, obano achele semi ba. Mati, me catch them. Why? Eni a jump bacho me cool. Yo. Oi. You don't know come on. So we. Nti ya wonti mentra wo to so kakra mo fi. Ja metna. Na wo gina hai. Wo fi wo nsana wa na. Ana wo tiwa na mo bi wew. Sa. Ese oduma si aduma mani no mo. Oduma si aduma mani no. Na wo rata ja so nya so na. Ka wi si abanko di dada. Papa. Dia ni abebu bebebe. Mpene si ofetwafo. O mampene si fuasu da bona. Ofetwafo no wone. Wo gu a wade adodo. Me. Hwa me yire. Na so ye di nyina ya woa. Me. Hwa me yire no aduane ma me nyina ya woa. Me yire me na de bu ko kwa nyina ya woa. Me yire ma me na nyina ya woa. Me yire be be ya woa. Adai. Ejame de me nya ahwie o. Me tu ne fo. Me kasa kire na efisa wo kura wo jeje ne so me ba me hu bi. Se jada wo kon ho a wo de ba. Ti se wa ya so adi bi a chewala ni nya me a. Tu ne fo. Kasa kire no. Ya dufiasa. Dufiasa. Ogua waria. Ogua wa uja wa me. Ku se ta ka woni. Adai. Bema mama ti sika yo ba ho ade. Mo boda so sa mo ba gba. Ono mi. Me so na atu me disu. Ono aje wa no ba to me. Me jana wi kete. Yeso so ada nsuo to. Me jano. Ndi nya de metimi. Adwin boninti ne ko bayongo. So me say enua e wa brabo emu. Adwin boninti ne ko bayongo. So me say enua e wa zazizo. Nipanjo, Odasanii, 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 Nipanjo, yo. True Odasanii, Nipanjo, nyakra. True Odasanii, Nipanjo, yo. True Odasanii, Nipanjo, nyakra.